Hallelujah. Onyankopɔn hyira wo nenso. Onyame adom yɛte nkwamu na yɛda so keka yɛn ho a yɛsɛ Awurade nhyira nka wo din. Ɛno nso yɛbɔ mpae sɛ Nyame nkronkron bɛfa w'akwan na kasa kyerɛ yɛn. Na n'awie yɛ ne yɛhu kɛseɛ ɛna ɔmaniyɛ wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Ɔdɔfoɔ mema wakɔ abade ba wote ase ɛsɛn dwumadie yi so. Onyankopɔn aba wa evangelist Mrs. Jacqueline Enin ɛna Nyame nam me so de ne nsɛm ɛbrɛ yɛn nyinaa yi. Yɛbɛfa yɛakenka nsɛm no afi Efesofoɔ ɔmati baako. Nkyekyɛmu 15 kɔsi 23. Na Paul ɛkasa kyerɛ Efeso asafo no ɛwɔ ma ɔtwerɛ kɔma ɔmo no na ɔka sɛ efi sɛ metee mo gyidi a ɛwɔ Awurade mu no mada Nyame ase wɔ mo ho a na mesrɛ Awurade sɛ ɔma ɔdɔ a ɛwɔ Yesu mu no ɔno Nyankopɔn no mu dɔ no ɛnka mo. Ɔsɛ menyae sɛ mede Nyame ase wɔ mo ho na mebɔ mpaeɛ ɛde Nyame ase ɛwɔ m'ani onyam agya no a ɔde Yesu Kristo akyɛ yɛn sɛ ɔma mo honhom mu ehunu mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛnyini wɔ nyansa ɛne nimdeɛ mu. Ɔdɔfo Paul yɛ obi a ne dwumadi odi nyinaa no sɛ ne tibea te sɛn. Da nyinaa ɔka Kristo ho asɛm. Ɔne obi ɛkasa na yɛ Kristo ho asɛm. Ɛne kwan a obi bɛfa so ɔbɛte Kristo ase. Paul no wɔ saa ɔfrɛ no sɛ Odima afoforɔ. Na nnɛ yɛtwe adwene to sɛ Odima mpaebɔ yɛ mpaebɔ a mɛka sɛ ɛno mpo na yɛ mpaebɔ a ɛyɛ kɛseɛ paa. Ɛsombo paa. Yɛwɔ mpaebɔ ahodoɔ nyinaa sɛ yɛbɔ ne nyinaa. Na mmom sɛ wobɛtumi adi ama obi a ne edi kan na wodɔ nipa no. Ne edi kan na wode ho akɔ nipa no ne tibea mu. Ɔdɔfoɔ ɛba ne saa na kyɛ sɛ wopɛ sɛ nipa no sɛdeɛ wo tibea a wowɔ mu anaasɛ mpɛmpɛnso Nyame ebi a wɔahyira wo ekodu no ɔno nso so ɔhyira ne saa. Nhyira ne san meka ne saa na nyɛ honam mu nneɛma mpo ɛna meka ho asɛm. Na mmom sɛ mɛba bɛho Kristo Yesu na mete n'aseɛ ɛbere biara ɔde me bɛfa n'asɛm mu bia ɔma mate aseɛ na obi ɛnte aseɛ saa. Ɔdɔfoɔ ɛyɛ asɛdeɛ sɛ yɛdi ma afoforɔ. Na Paul de nyina ɔbɔ mpaeɛ ɛde ma afoforɔ. Ɔsɛ mebɔ mpaeɛ sɛ Onyankopɔn han no ɛmpem sɛ nsuo ɛwɔ mo abrabɔ mu. Mo a yɛfrɛ mo n'ahotiefoɔ no. Na Onyankopɔn n'ani onyam agyapadeɛ no ɔsɛ wonya ne ho ɛwɔ mu. Nti agyapadeɛ a ɛwɔ Awurade mu no wonya ne ho ɛboro so ebunkam so. Nti ɛno bi ɛna ɔde ma yɛn. Ɔsɛ mebɔ mpaeɛ nso sɛ mobɛte Onyankopɔn ne kɛseɛ ɛne ne tumi a ɛno nti mo gyidi no. Nea wagye na edi no tumi okita no. Ɛno na Paul ɛtwe adwene gyina so sɛ ɔpɛ sɛ yɛte aseɛ ampa Nyame nkronkron egu so tete yɛn na ɔkyerɛkyerɛ yɛn. Na ɔno nso pɛ sɛ yɛte Onyankopɔn tumi na ase. Tumi a ɔde nam ɔno honhom kronkron so ɛde ba. Honhom na enya ne Yesu Kristo fi ewufuo mu no. Na ɔde no atena agya ne nsa nifa so enidie ɛbea na ɔdi ma yɛn. Ɔsɛ nea ɛboro so a tumi a ɛboro etumidie nyinaa so. Na tumi bi eni hɔ betumi aka na ahyɛ. Na ɔwɔ tumi ɛwɔ baabi biara. Kristo Yesu ɛnyɛ wiase mu nko. Na Bible sɛ wiase a ɛreba mu. Wiase a ɛreba no ɛne nea ɛwɔ he. Wiase a ɛreba no yɛn gyidifo yɛ fam no ɛne sɛ yɛne Onyankopɔn nyinaa ɛbɛtena faako. Hallelujah. Na Onyankopɔn de nneɛma nyinaa ahyɛ Yesu Kristo nsa. Na wama no ayɛ bibi biara etire. Wayɛ asafo ne tire. Na wayɛ ɔman anaasɛ wayɛ yɛn ɔman. Ɔno de ne nipadua si hɔ ama yɛn. Nti asafo no ɛyɛ Kristo Yesu nipadua. Na Onyankopɔn ma yɛ no ɛte Kristo mu. Ɛsiane sɛ ɔdi adeɛ ɛwɔ baabi biara. Yɛnim sɛ saa Nyame yi ne yɛagye na edi. Ɛna Paul atwe adwene gyina so. Sɛ yɛhu ne saa a yɛn so yɛbɛgyina mu adi ama afoforɔ. Ayamhyehyɛ na Yesu wɔ no
ɛno bi na yɛn nso yɛde bɛtu anamɔ. Nti ɛnnɛ kyɛ asɛm no na ma obi nso ɛnsa nka bi. Na Onyankopɔn fi soro mu soro ɛbɛhyira wo na wayɛ wo kɛseɛ. Na sɛ Yesu ankyɛ na ɔsane wɔ n'ani onyam mu a, yɛn mu biara nyɛ ɔyeraba. Na mmom yɛde anigye ahyia no kwan na ɛtumi ebu nkontampa sɛ wei na matwe n'aba Awurade mu. Nyame nhyira wo bebree. Amen.